Days are filled with sorrow and care. Hearts are lonely and drear. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Oh, burdens are lifted at Calvary. Calvary, Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very. That was it, Yankopon. Ye were ye can fall, or concrom. As I for Radeno, that was a no pay. So now Mobrohoni Adomso, or show Maso Masabre, that's what she has in a young bonny biara. Yada was in our Trimuna, Okaya, who are different ye fear, or Majuma Cron or Majuma Yim, ye more fresco chrome, any be on ye, boy, who bind. It you are to be community fan, and so now Mobrohonso, where you may from Tiano pay a cassa ye near Sedan County. Yada was a radifi say, Simon Po and continue paying, and so Mobrohon Wadumunti, or my associates, Yabu to any more near the ye near Sedan Couture name our war. Yada was a oba dear. When our boy, and a wee in the sea what the Maye, and a pay or my able to him, and ye papa near your pipe bintra, name my home bro, and what do you intra. In the southern shooting with the American and say, for Moja this year, if you go or Calvary, Fatoya. For I am from Sony and Bonnie in our chair, if we send our trim, I am from So, near Bonnie Bebre, and in Chias Row, Guamani Mojano, some antia, honey. Nene, Beju Sida. Bejo ye, na bejo on for. Yada was his ad on Hirimo, or Mebutu anymore. Ye wear howdy and I drink. Ya bebre send ye howdy, an idea about any man of pay. Ye yari wemo, any abba, a stroyame, see who ya mobo. Sayan yaria home, any honemunara. O mabebre or and a woman to me ama. The beer yarienti and I say be binting woman to me ama. It just half wing and I shall on sir. So well, Raddy, I wouldn't be a dream, no be a come and seven. Anopay, obey, no obey,
wobɛba yɛn nkyɛn na wayɛ ankorankoro biara adesrɛde ama no de berɛ mu no yɛde wase da bɛma wo yɛda wase yɛgyaa yɛ mmɔfra ɛhyɛ wo nsa yɛsrɛ ɔsoro hene sɛ bɔ mmɔfra yi ho ban bie ntumi tete mmɔfra yi ɛwɔ wɔ Awurade wo suro mu ɛberɛ a ɛnkyɛ na wobɛpie no yɛne wɔ mu nyinaa yɛtumi de wɔ mu nyinaa aba w'ahennie n'anim saa dɔnhwere mu ɛne yɛgya yɛ wakoa amosa akɔdeɛ ahyɛ wo nsa yɛsrɛ ɔsoro hene wakoa ni asɛm bi a ɔbɛka akyerɛ yɛn enti deɛ ɛsɛ sɛ fo asɛm hyɛ n'ano na ɔnka nkyerɛ yɛn na yɛn nso a yɛtie nso no bie yɛ adwene ne yɛ akoma mu yɛn nso yɛntie ngu adwene pa ne akoma pɛm na yɛnte aseɛ na yɛntumi mfa mmɔbra ɛwɔ nansan bɔne wiase mu yɛda wase Onyankopɔn yɛda wase yi wa yɛkamfo wɔ Yesu Kristo din mu wadom nti amen. Amen. Radio huya moboda. Radio Israel da. Enuanom enim tama adruso. Na 2 Corinthians 9:6-7 no. Paul wrote a letter koma Corinthians 4. Na obomodi to no bo asitire mu se enuanom sɛ wokɔ akɔdɔ afuo a ɛmfa ne sɛ wokɔ akɔdua aburo sɛ wodɔ afuo no kɛseɛ a sɛdeɛ ɛtie biara no wonim sɛ wo harvest nso a wobɛ harvest bebree na sɛ wokɔdɔ no kakraa bi nso a wo harvest no nso bɛyɛ kakraa enti sese sɛdeɛ ɛsitie no aduru sɛ yɛde ba yɛ harvest no ɛne yɛde ba nti obiara hwɛ n'akoma mu deɛ ɔbɛyɛ dɛn deɛ ɔbɛtumi no ɛne ɔmfa mmra nso anigyeɛ mu ɛne ɔdɔ mu saa na Awurade pɛ no nti yɛbɛsrɛ wɔn deacons ne deaconess no na ɔmaba abɛkyi mommea nsɔre ne ɛmɔ mpaeɛ. Awurade wadaroma wɔ ahoɔden ne wodɔ ne nhyira ɛne yɛtumi kɔɔ yɛ adwuma so. Mmara so sɛ yɛyi wo de ama wo ne yɛde ayɛ wɔ adwuma no. Yɛsrɛ wo sɛ nhyira no bɛkɔ so ahyira obiara a otumi ɛyi bi kakra baeɛ no. Ɔmo nso ɔmo ayi bi no saa yɛde ɔmo hyɛ wo nsa sɛ agya bɛka ɔmo akoma waka ɔmo adwuma waka ɔmo adwene na next time ɔmo atumi ayi bi ama. Amen. Amen.
Happy Sabbath, church, and happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story time, and today, Naraya will be leading us. Our lesson today is for lesson 8. Our lesson title this week was titled Death Sentence. Opening prayer will be by Brian. Church,
The memory verse is from Psalm 34, verse 7. The angel of the Lord encamps around those who fear him, and he delivers them. Amen. The message for this lesson is we praise God for reducing us from sin. Amen. Our opening song will be Lean Forward. Amen. Yeah, it's a dance song, so we like if the congregation would join us. Lean forward, lean backward, to the left, to the right, stand up, stand down, to the left, to the right. Lean forward, lean backward, to the left, to the right, stand up, stand down, to the left, to the right. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loved me. Lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, stand down, to the left, to the right. Lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, stand down, to the left, to the right. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loved me. Break. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called Death Sentence. The memory verse is from Psalm chapter 34, verse 7. It says, "The angel of the Lord encamps around those who fear him, and he delivers them." Today's message is we praise God for rescuing us from sin. Have you ever played that you were a prisoner and caught somewhere? Then did you pretend to be rescued or released? For the Israelites, it was not a game. They were caught in Egypt, but God had a plan to release them. God gave Moses a special job. 9 times he went to Pharaoh and asked him to let the Israelites go. 9 times Pharaoh said no. God sent terrible plagues on the land. Water turned to blood, frogs, gnats, and flies covered the land. Cattle died. People suffered with ugly, hurting boils. A hailstorm destroyed most of the crops, and the locusts ate what was left.
During the 9th plague, it was dark for 3 days. It was so dark that the Egyptians couldn't leave their homes or even see each other. After all that, Pharaoh threatened to kill Moses if he ever saw him again. Then God told Moses about the last and most terrible plague. There will be one last plague, God said. After this, Pharaoh will let you go. At midnight, I will send an angel of death throughout Egypt. Every firstborn child will die. I will protect my people if they do as I command. Moses called the people together. Israelites, come and listen to the instructions God has given us. Follow them closely and you will be safe. Ignore them and people will die. Each family must choose a perfect 1-year-old lamb. In 4 days' time, around sunset, the father in each family is to kill the lamb. Some of the blood is to be saved. Sprinkle this blood on the sides and top of your front door frame. After this, no one is to leave the house until morning. God will send an angel throughout the land of Egypt. The firstborn in every family will die, but no one will die in the houses with blood on the doorposts. The angel will pass over those homes. You must roast the lamb, eat it with bitter herbs and unleavened bread. Wear your coat and shoes as you eat. If there is any of the lamb left, burn it in the fire. If your family is too small to eat a whole lamb, invite another family to share it, but both must put the blood on the doorposts of their houses. When the day came, Israelite families followed the instructions exactly. Everyone stayed in their houses until they heard the shouts. The Lord's destroyer has gone through the land. The firstborn of all the Egyptians, from Pharaoh to the poorest servant, had died. Pharaoh finally agreed to do what God asked. He told the Israelites to leave the country. Everyone excitedly packed their belongings. Their Egyptian masters gave them gifts of gold and silver. The Israelites were excited. They laughed and shouted to each other, "We are free! At last, we are free!" This meal became known as the Passover. The Israelites celebrated it every year to remind them of how God rescued them from the Egyptians. Jewish people still celebrate it today. The Passover is also a reminder of the promise that Jesus will come and die for our sins. Just as the lamb's blood saved the firstborn at the first Passover, Jesus' death saves all of us from our sins. If we believe and love Jesus, we are free and can choose to live in heaven because of his death. What a wonderful God! Amen. Now I'll call on Miss to give us her closing prayer. Dear God, thank you for this day. Please help us to listen to the lesson. In the name of Jesus, I pray. Amen.
Mamcho Momai Mompaye. Inyankopɔn yɛda wase. W'adom a ɛbrɛ ade nyinaa so. Enti ɛda so tenkom o. W'asɛm ɛkyerɛ yɛn sɛ deɛ ɛbɛba yɛ abrabɔ mu biara yɛmfa seda ma wo. Enti ɛnnɛ ɛwom sɛ yɛante asɛm a ɛda deɛ. Nanso w'asɛm nti yɛda wase. Yɛsrɛ wo na afei yɛde ɔpani bofa ahyɛ wo nsa. Ɔne abusua no nyinaa. Sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ na ɛberɛ a ɛte sei mu no. Yɛne werɛkyekyefoɔ. Na afei ma n'ahoɔden. Ma n'anidasoɔ nyinaa ɛnyɛ wo Awurade. Afei ka abusua no nyinaa ho. Na ewuo yɛ akyiri no. Wasomdwie ɛntena abusua no mu. Afei ɛho nhyehyɛ nyinaa yɛgya ahyɛ wo nsa Awurade. Sɛ hu yɛn mmɔbɔ na biribiara nwie yie na ɛnhyɛ wo din animuonyam. Yɛda wase so ati yɛn mpaebɔ ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen.
Amen. Happy Sabbath, church. May we all rise. Today's scripture reading is taken from Nehemiah 5, verse 1 to 6. Now the men and their wives raised a great outcry against their fellow Jews. Some were saying, "We and our sons and our daughters are numerous. In order for us to eat and stay alive, we must get grain." Others were saying, "We are mortgaging our fields, our vineyards, and our homes to get grain during this famine." Still others were saying, "We have to borrow money to pay tax on our fields and vineyards. Although we are from the same flesh and blood as our fellow Jews, and through our children as are good as theirs, yet we have to subject our sons and daughters to slavery. Some of our daughters have already been enslaved, but we are powerless because our fields and our vineyards belong to others." When I heard their outcry and these charges, I was very angry. Amen.
need thee every hour. I need thee every hour. Stay thou near by. Temptations with their power when I'm on night. I need thee, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee every hour, in joy or pain. I need thee every hour, in joy or pain. Come quickly and abide. All life is thine. I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee every hour. Teach me thy will. And thy rich promises in me fulfill. I need thee every hour. Teach me thy will, and thy rich promises in me fulfill. I need thee, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Amen. Amen. Yɛbɛda Onyankopɔn ase sɛ ɛnɛ homeda yi nso wasan de yɛn nyinaa abɛhyiam ha wɔ n'anim ɛne yɛsɛ Awurade sɛn yɛda n'ase yie ɛfiri sɛ ɛnɛ yɛ the last Sabbath of the month of February. Afe no kakrakra yɛkɔ a no yɛda Onyankopɔn ase sɛ wahwɛ yɛn nyinaa so a yɛnti atenkabɔne biara. Amen. Meda ɔsɔfo ase sɛ ɛnɛ wagyae ne pulpit de ama me sɛ me ne Onyankopɔn mmɛkasa. Meda asɔre mpanyimfoɔ ne asafomma nyinaa nso ase sɛ ɛnɛ yɛn nyinaa atumi abɛhyiam ha na yɛbɛtie Onyankopɔn asɛm. Sɛ pastor de appointment yi maa me na mo ama a nka ɛnɛ sɛ nka preaching no ɛnkɔ so. Tie de Onyankopɔn ase sɛ mo nyinaa motumi aba. Amen. Ɛnɛ yɛ nkyɛ koraa nti mɛsrɛ sɛ obiara bɛma me naso anaasɛ bɛma me ne attention sɛ bɛyɛ a nsɛm kakra a Onyankopɔn pɛ sɛ anɔpa yi yɛtie na afei yɛtumi de bɔ yɛn bra na yɛtumi de siesie yɛn ho twɛn ne ma yɛtɔ so mmienu no.
yɛnyinaa ɛbɛyɛ aso na onyankopɔn ɛde ama yɛn. Me sermon no title Living a Life of Hope. Living a Life of Hope. Me sermon no nyinaa ɛgyina Nehemiah 5:1-13, but me maasene ɛredi ɛsi 6 pɛ. Yɛkɔ so no mɛkan deɛ aka no nti hɔ na sermon no nyinaa ɛgyina. A short nsɛm bi a message bi a ɛwɔ hɔ a onyankopɔn ɛpɛ sɛ yɛdwene ho anɔpa yi. Mr. Macho, for the moment, me slide no. Okay. Enti asɛm a yɛbɛdwen ho anɔpa yi me ma yɛn background kakra. MC nyinaa ɛnim saa story about Nehemiah. And I say, twi no yɛsi Nehemiah. Wabra ɛdɔne on him sɛ ɔbɛkɔ Jerusalem back na wakɔboa na yɛsi the walls of Jerusalem. Na yɛn nyinaa ɛnim saa story nti no menka ɛnkyɛ chapter 4 no si yɛnim a yɛkɔ fie a yɛbɛtumi ɛredi. Ti chapter 4 no ma yɛhu sɛ na Jewfoɔ anaasɛ Israelfoɔ ekita adwumaso bi a chapter 4 no ka sɛ a great work ɛna na ɔmo ɛyɛ. They were doing a great job and that's a great work and they were serving the great God. Enti no si yɛbɛhwɛ saa story wɔ yɛ tema Jeremiah ɛyɛ Nehemiah ɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛbuild the wall no yɛhu opposition bebree. Yɛhu Sanballat ɛne Tobias ne ɔmo makeka na ɔmo oppose saa project no sɛ ɛbɛba so ɛfiri sɛ so ɔmo tumi build the wall no a na kyerɛ sɛ ɔmo abɔ ɔmo ho ban ɛfiri other external aggression ho. Enti ɔmo fa kwan biara so ɔmo bɛsi saa dwumadie ano kwan. Nanso chapter 4 no ɛkyerɛ yɛn sɛ onyankopɔn through Nehemiah etimi advise ways and means strategies ahodoɔ a ɔde gu fam sɛ ɛbɛyɛ a project no ɛbɛtumi akɔ so successfully. Eti chapter 4 na bibia ɛkɔ so kama na bɔne bia ɛmaayɛ. Enti sɛ yɛkɔ chapter 5 a chapter 5 or see chapter 5 no begins with a great outcry. Great outcry. Entiamu ɛne osu a ano ɔden ɛyie na chapter 5 no ɛde hyɛ aseɛ. Ɛdeɛ na ɛkɔ so yi sɛ a mo serve great God mo yɛ adwumaso a ɛyɛ onyankopɔn adwuma a bibia ɛkɔ so kama na ɛdeɛn ɛna de saa osu yi ɛne abubuo yi aba. Adɔfoɔ ewiase anaasɛ abrabɔ a yɛwɔ mu yi ɛnyɛ nneɛma a ɛwɔ outside anaasɛ nneɛma a ɛfiri abɔnten ɛba nkoa ɛna ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛn ho ban ɛfiri ho. Si yɛbɛhwɛ a Israelfoɔ yi ɛbɔ ɔmo ho ban biara sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ project yi. Nanso osu bi anaasɛ abubudie bi ɛhyɛ aseɛ ɛbaeɛ. Enti ɛnɛ lesson anaasɛ adesua a yɛbɛsua no ɛbɛkyerɛ yɛn ama yɛhu sɛ yɛhwɛ abɔnten ne yɛabɔ yɛn ho ban firi other external forces no ɛwɔ sɛ yɛtumi nso ɛhwɛ inside na yɛhyehyɛ yɛn nneɛma yie sɛ ɛbɛyɛ a osu a ɛkɔɔ so wɔ chapter 5 of Nehemiah yi ebi ɛmma yɛ asafo mu anaasɛ ebi ɛmma yɛn abrabɔ mu. Amen. Enti yɛbɛhwɛ chapter yi anaasɛ verses yi a meka ho asɛm from 1-13 yɛbɛhwɛ na yɛahwɛ nsɛm a ɛwɔ mu na afei nso yɛhu deɛ nti a saa osu yi anaasɛ obubuo yi ɛbaeɛ na yɛahwɛ deɛ onyankopɔn ɛpɛ sɛ ɔde ma yɛn anɔpa yi. Amen. Enti moma yɛmmɔ mpaeɛ. Agyenkɔpa Yesu anɔpa yi aseda ne a yɛyie ɛne yɛde ma wo. Saa mmerɛ yi ɔma ayɛ krado sɛ yɛbɛtie wo ho nsɛm. Yɛsoro sɛ siesie akoma biara na nsɛm a ɛreba anɔpa yi
papa yɛtumi atie agu akoma pam na yɛtumi aso papa nso ɛwɔ yɛn mu yɛda wase ɛwɔ Jesus Christ name mu amen. Enti mo ma yɛnhwɛ deɛ ma na ɛkɔ so. Problems a na ɛwɔ hɔ a ɛno nti na Jewfoɔ anaasɛ Israelfoɔ yi esu na ɔmobɔ suboɔ problems yi ɛna ma list wɔ hɔ. The first problem yɛhwɛ chapter 2 na verse 2 na verse 2 no. They had a problem with poverty. Ohia. Ɔse, ɔmo yɛ so poor sɛ, ɛwɔ sɛ ɔmo ne ɔmo abusua ne nyinaa. Try ɛkwan biara so sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo betumi agather grain. Memfa ne sɛ aburo kakra sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo betumi afeed ɔmo families. Poverty. Menim sɛ wakɔ poverty mu pɛn a sɛ deɛ ohia esi tie. Uni resources, insufficient funds. Uni sika biara. Poverty ebi ɛnana saafo yi ekum at that time. The next problem ana ɛwɔ hɔ ɛyɛ famine. And as a drought. Menim so bi akɔ famine mu pɛn a ɛkɔm ɛde Ghana bi ba yɛ titu mihu kakra ebi ana yɛmu bebree na bi a yɛ nketewa ɛka ne sɛ young ones ne de ɔmo nte aseɛ but mpanyinfoɔ na yɛwɔ mu no bi a yɛbɛkae saa mmerɛ no na bi a dɔkono koraa no esigya so ane atɔ already yɛnnoa ɔkɔm enti na saa nkurɔfoɔ yi efeesi drought enti ɛno so yɛ one of the problems a ɛno nti na ɔmo esu yɛhwɛ verse 4 na ɔsɛ taxation verse 4 no ɛma yɛhu sɛ na ɔwɔ sɛ ɔmo tua tax ɛma ɔhene a na saa brɛ ɔwɔ so na abakɔsɛm no ɛkyerɛ ma yɛhu sɛ saa time no ɔmo ɛwɔ under the rule of the Persian king a ne yɛfrɛ no Artaxerxes ɔno ɛna na ɔmo ɛhyɛ n'ase enti na ɛwɔ sɛ obiara citizen biara etua tax ɛma ɔhene no wɔnyɛ taxes yɛ a yɛhu no ɛka ne sɛ yɛmmerɛ bi yɛhu taxes yɛ yɛtua tax na bi a yɛde provide good roads electricity ne deɛ keka ho no utilities ama yɛn no ɛnyɛ bia wɔyɛ special tax a yɛtua ma ɔhene no so ɔhene no de bɛ take care of himself enti na ɛnyɛ adeɛ a ɛda fam ni sika koraa sɛ ɔkɔbɔ bosia na wode bɛtua saa tax yi ɛma ɔhene no yɛkɔ yɛn anim a verse 5 no ɛhɔ ɛne real problem a na ɛkɔ so a ɛno nti ɛkɔfaa saa oyi ne wei nyinaa ɛbaeɛ verse 5 no ɛma yɛhu sɛ wɔabrɛ a Jewfoɔ no nyinaa san ɛkɔɔ back to Jerusalem a mote hɔ no the wealthy Jews among them no ɛtry sɛ ɔmbɛlɛnde ɔmo money bibi a yɛfrɛ no loan sharks ɔmo bɔ bosia ɔmo nyɛ yɛka ne sɛ authorized anaasɛ ɔmo ni tumi krataa biara but I think sɛ yɛ kurom koraa de bibi saa wɔ hɔ nipa bi wɔ hɔ a ɔmo wɔ ekuro no mu a mefa sɛ bibi kakra wɔ ɔmo hɔ ɔmo bɔ bosia na these loan sharks na ɔmo bosia bɔ no ɔnyɛ bosia a ɛda fam efi sɛ mmara a ɛwɔ bosia no ho no ɛnyɛ mmara a ɛyɛ anika yɛmu bebree ebedi adanseɛ Ghana wokɔbɔ bosia na bi wɔ hɔ a ne yɛsi ho times say na wode bibi abɛyɛ dɛ abɛsi awowa nti saa na ɛrekɔ so Nehemia time yi ɛyɛ sɛ wode wo property wafuo bi wo dan bi ɛbɛsi ano na sɛ woantumi a wode wo ba
ada sɛ ɔbabaa na sɛ ɔbabɛɛma ɛba bɛsi ano kwa ma na bɛsom kɔpem sɛ ɛbɛteka no afiri hɔ nti chapter verse 5 no ama yɛhu sɛ ɔmo ɛmma na ɔmo de ɔmo akɔ slavery sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛtumi asom na ɛka a ɛwɔ hɔ biara no ɔmo atumi ate afiri hɔ na ɔmo nso ɛho atɔ ɔmo enti ɛha ne yɛhu sɛ no ɔmo hu sɛ deɛ ɛkɔ so no ɛnyɛ adeɛ a ɛnni ka ɛnyɛ adeɛ a ɛnni ka nti ɔmo nyinaa ɛsɔre na ɔmo su egu Nehemia so nti ɛhɔ na yɛhu no anaasɛ ɛhɔ na yɛkenkaeɛ no na verse 6 no Nehemia sɛ ɔte saa asɛm wei nyinaa akyi no ne bu fuoe ɔsɛ when I heard of it I was angry ɔte deɛ ɛkɔ so wei nyinaa no ne bu fuo yie ɛfisɛ ɔno deɛ na nka ne nidasoɔ anaasɛ ne target anaasɛ ne aim a ɔde firi baabi a na ɔsom yɛn nyinaa nim baabi a na Nehemia ɛsom na ɔnkita position kuma a na ɔyɛ the king's cupbearer tete ne so obi yɛ cupbearer a ɛnyɛ post ɛda fam ɛfisɛ ɔhene no ɛnkwa ɛkita wo ebi I don't know menim sɛ bi a yɛbɛtoto chief of defense staff anaasɛ chief of staff ho a ɔhene no ɛnkwa kita wo nti na ɛnyɛ position ketewa nanso ɔde saa wei nyinaa ɛto hɔ sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛba na wɔbɛbuild the war a ɛbɔ ne manfoɔ ho ban against external aggression adɔfoɔ mpɛn bebree ebi a baabi a w'ani si aso kristoni wokɔ no ebi a ɛnyɛ saa ɛna afoforɔ no a ɛdi w'akyi no nso no ɔmo ani si anaasɛ ɔmo ani ɛhwɛ Nehemia deɛ na n'adwea ne sɛ war no ɛna ɔbɛfocus on na wabuild na ne manfoɔ ho atumi atɔ mo against forces a ɛbɛfiri abɔnten aba enti na wei yɛ the first time a ɔte sɛ ne manfoɔ no ɔmo kɔ ɔhaw mu na empo fellow Jews na nkasa a ɔmo yɛ ɔmo kuromfoɔ anaasɛ ɔmo yɛ ɔmo asɔrefoɔ no ɛtete ɔmo through saa lending process way anaasɛ lending practices way a wɔntumi a na yɛagye wɔ gyapadeɛ wɔntumi a ne yɛfa wo ba na ɛkɔ so ɛwɔ nyame mma mu nti Nehemia sɛ ɔteeɛ no ne bu fuoe ne bu fu ɛyie adɔfoɔ nneɛma bebree ɛkɔ so ɛwɔ yɛ wiase a yɛwɔ mu yi a yɛte a ɛwɔ sɛ yɛma yɛ bu fu menka nneɛma a ɛwɔ abɔnten o ɛne deɛ yɛnim meka nneɛma within the church nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ Onyankopɔn asafo mu nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛte a ɛwɔ sɛ yɛma yɛ bu fu te sɛ deɛ Nehemia ɛbu fuoeɛ mpɛn bebree yɛ kristofoɔ a Onyankopɔn agye yɛn a yɛte Onyankopɔn ɛna ase ɛyɛ a yɛma yɛwerɛ fi nneɛma pii yɛwerɛ fi baabi a ne yɛwɔ a Onyankopɔn atwe yɛn firi hɔ na ɔde yɛbɛgyina saa mpɛmpɛnsoɔ a saa mmerɛ mi no ati mu yi mu ɛdeɛ asɛm na meka oppression from within the church oppression among God's people ebi na ɛkɔ so ɛwɔ saa time no ɔmo a na Onyankopɔn ayɛ ɔmo adom a na kakra ekitakita ɔmo kakra ɛwɔ ɔmo nsɛm no na ɔmo oppress the poor among them na Onyankopɔn ɛbɔ yɛn kɔkɔ si yɛn twe yɛn ho emfiri ho ebi a wɔbɛka sɛ bia wo de won lend money to anybody but bia suban bia ekita wa wo de tietie obi ɛwɔ Onyankopɔn asafo mu ɛnyɛ suban papa ɛno ho asɛm ɛna no pɛi Onyankopɔn ɛpɛ sɛ mene ho ɛkyɛ ɛnyɛ nneɛma a ɛwɔ external it's not about the war ɔbronsam strategy baako paa no because ɛyɛ hard these days sɛ ɔbronsam ɛbɛfiri abɔnten aba no aba attack Onyankopɔn ɛmba enti deɛ ɔyɛ ne sɛ within ourselves na no yɛa nkasa yɛtwitwa yɛn ho na akyi yɛa nkasa
yɛn ho ɛyɛ aka si yɛbɛhwɛ picture yɛ ma painting wɔ ha sisiɛ yɛ chapter 4 na ɔmo build wɔ no kama all of a sudden chapter 5 yɛhu sɛ ɔmo de su ɛna ɛbɛ complain to Nehemiah, which means onyankopɔn adwuma na ɔmo yɛ no ɔmo stop anaa meboa onyankopɔn adwuma yɛ sɛ ɛkɔ so no asizi the same thing ɛna ɛkɔ so ɛwɔ yɛn asafo mu adwuma a onyankopɔn de ahyɛ yɛn nsa se yɛn nyɛ no na yɛte onyankopɔn asafo mu na afei among ourselves nneɛma ɛkɔ so na afei yɛka koraa ntumi ɛnsi na onyankopɔn adwuma anka yɛsi yɛyɛ no na saa adwuma no ɛda hɔ efisɛ bi a yɛ hard for ɔbrɔnsam sɛ ɔbɛ prevent yɛn sɛ bi a yɛnkɔka nyamesɛm anaasɛ yɛsi abɔnten a yɛmpa mu ɛnka onyankopɔn asɛm ɛno nti no ɔbɛmɛnya yɛ busy within here sɛ bɛyɛ a yɛntumi mpo ɛnkɔ abɔnten onyankopɔn ɛhu yɛ mmɔbɔ daa nneɛma bi wɔ hɔ a ɛkɔ so ɛwɔ onyankopɔn asafo mu a adɔfoɔ ɛwɔ sɛ momma yɛn yɛbu fu sɛdeɛ Nehemia ɛbu ɛfuiɛ no deɛ na ma Nehemia ɛbu ɛfuiɛ ɛfiri sɛ ɔhu sɛ there was no need sɛ ɔbɛbuild the wall of protecting the people. There was no need. If it's a time for an uncle, Baba Togo, so a commo, a sale mono. Yankasa Yasha see a say within. Into the was the point say they build the wall. Into Sabri, Nehemiah, who said no. I was set or attended to Niema air coso, our safunum, Niema air coso, our omayanum. Sebeya bibia ebitimi akoso kama. Na nsiesie nso atimi aba enti anopai de me pese yɛ thinking about pa de me pese yɛ dwen ho pa ne sɛ I will say within us I will see yɛtimi guard ourselves against things that a bit me breaking apart. Me talk about internal affairs. Staff a war within us. And inti emwa emi intimi enye onyankopon adwuma. Anopai mibisa say wo fie mu awarefo a ewo ye mu se na waware esi ekọ. Se na waware esi ekọ. Ebi hu ye abonten hyepe kama but you drew fear. Se na warefo esi etriti ye ho. How are you dealing with your kids? Umma se na usi ehwe omo. Umma se na usi take care of them. Children, how are you dealing with your parents? Emofra ewe ye mu. Ani die ben ene ye de ma ye parents. So ye tie ye parents ekasa na se omafutuo. Gifts are onyankopon e de ama. Any talents are onyankopon e de ama. How are you dealing with those? So ye de me ma ye ho so. Ye de ya hand time ene akesesem. Ye ho relationship a ewo ye ho ayonkufa a ededa ye ho entem. How are we dealing with that? How are you dealing with somebody ono de utimi so onyankopon a gifting is omra wa brabom no metetel sa nipa no? How are you dealing with that person? Ye woni pa bi wo ha ne ne dia no no e wa brabom onim kwan a obefa so obetetel sa nipa no o Kristo ni onyankopon ba. How are you dealing with that person? Onyankopon eto nsem na bibi kakra eba onsem a. How generous are you to the kingdom of God? Usika sem. Sanyema we ena me pesa no pay ye dwen ho.
matters of the heart, the internal affairs. Yɛanhwɛ no yie a, ɛbɛha yɛn, ɛbɛsi yɛn blessing a Onyankopɔn ahyehyɛ ama yɛn ano kwan. Ɛno na mepɛ sɛ anɔpa yi yɛdwen ho. Anɔpa yi, problem no ɛnyɛ nneɛma a ɛwɔ abɔnten hɔ. Deɛ wɔ abɔnten no deɛ yɛka sɛ yɛka a ɛyɛ bebree kwa, but momma yɛn examine yɛn mu. Ɛdeɛ na ɛrekɔ so ɛwɔ yɛn mu. Ɛno ɛna ɛsɛ me no adwen ho. Yɛtumi yi saa nneɛma no nyinaa ɛfiri hɔ. Sɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ɛbɛtumi ahyira yɛn. Na adwuma soronko a Onyankopɔn ɛde ahyɛ me no wo nsa no nso no, yɛbɛtumi ayɛ saa adwuma no ahyɛ Onyankopɔn animuonyam. Amen. Enti anɔpa yi, mepɛ sɛ yɛdwen nneɛma mmiɛnsa anaasɛ lessons mmiɛnsa ɛfiri saa nsɛm yi mu. The first point mepɛ sɛ yɛhyɛ no nso no ɔse, the great work that God is doing in your life is always about the welfare of other people as well as yourself. The great work God is doing in your life is always about the welfare of other people as well as yourself. Amen. Adɔfoɔ, ehia sɛ yɛhu sɛ Onyankopɔn ahyira yɛn. Menyɛ sure sɛ obi wɔ hɔ a ɔte aso dɛm a ɔsɛ ɔde Onyankopɔn hyira no mpagya ne nsama mehwɛ. So obi te aso dɛm ha ɛnnɛ a mekɛsɛ yɛ a ɔte ɔsɛ ɔno de Onyankopɔn nhyira na ɔmpagya ne nsa ɛna mehwɛ. Onyankopɔn ahyira yɛn nyinaa. Amen. Enti wɔahyira yɛn no nso no, ɛyɛ sɛ yɛtumi respond positively to Onyankopɔn asɛm. Deɛ Onyankopɔn ɔde bɛdom yɛ biara no, ɔsɛ ɔde ma yɛn ɛne afoforɔ, nyɛ yɛn nko a yɛyɛ die ntia. Enti dwuma pa biara Onyankopɔn ɛyɛ wɔ abrabɔ mu no, it is for the welfare of others as well as yourself. Enti nka o respond ɛbɛyɛ sɛ Onyankopɔn ɛdeɛn koraa na wopɛ sɛ woyɛ in the life of other people through blessings a wode ama me mu. Hyira a wɔahyira me, tu a wato me nsam yi, ɛdeɛn na wopɛ sɛ woyɛ in the lives of other people through saa blessings yi a wode ama yɛn. Sɛ yɛhwɛ deɛ na ɛrekɔ so wɔ Nehemiah mmerɛ no mu a, yɛhu sɛ ɔmo a na Onyankopɔn ato ɔmo nsam, the wealthy among them, na ɔmo selfish interest ɛna na ɔmo ɛresiki. Enti akenkansɛm no ɛkyerɛ yɛn sɛ Nehemiah ɛrebukiw ɔmo, anaasɛ ɔka ɔmo anim. Ɛfiri sɛ resources a na Onyankopɔn de adom ɔmo no, na ɔde adom ɔmo in such a way sɛ ɔmo nso ɛbɛboa ɔmo manfoɔ. Na mo deɛ mo boa ɔmo na mo san ɛgye ɔmo nyapadeɛ na mo fa ɔmo ma as slaves. Na ɛnyɛ adeɛ a na ɛɛfɛ. Enti Nehemiah ɛrebukiw ɔmo. Ɛmpɛn pii ayɛ a ɔhaw ɛne atetew a yɛkɔm as Christians. Ebi wɔ hɔ a the greatest of them yɛnyɛ firi Onyankopɔn ɛma hɔ anaasɛ Onyankopɔn fie. Atete paa akɔ so ɛwɔ yɛn abrabɔ mu no, ebi wɔ hɔ a ɛhapen ɛwɔ Onyankopɔn fie. Obi bɛtumi atete obiara wɔ asafo no mu ama nipa no afiri asafo no mu. Ɛnso na nipa korɔ no ɛte asafo no mu. Saa nsɛm wei ho asɛm na anɔpa yi Onyankopɔn ɛpɛ sɛ ɔde ma yɛn. Saa nsɛm wei ne yɛte a ɛyɛ sɛ yɛbu fu ɛte sɛ Nehemiah ɛbu fu yɛ no. Ɛfisɛ saa nneɛma wei ɛna yɛsɛ yɛtumi ɛtu aseɛ ɛfiri Onyankopɔn asafo na Onyankopɔn asafo ɛtumi ɛkɔ n'anim. Amen. Verse 8 na ɔse, abra Nehemiah
kasa omo anim na otwi omo anim no they did not say anything because no money bibia omo beka omo hu said omo aye no amfa kwan na mekai sa asem no eye me de yie efisa adofo si ye hwe yasafo mu a meka yasafo a menka Philadelphia church meka onyankopon asafo onyankopon emamu a wo hu obi na waye bone na wo ka kire no no sa nipa no mia na no da but verse 8 ni kire say omo an omo ankasa efisa mu hu say de no omo ye no na enye asafo ba aye bone a wo ka no na fe no so ebisa question na fe o kasa more yehu bi da MC yehu bebre adofo se ye bone anase ye nam ba bia enye onyame akwan so na adofo twe ya adwen esi so a mumma yenye na komapam ye mompa ye ensire onyankopon so onyankopon ebedum ye ne yetime free sat bia no if the more ayenye ntum no anya de yebetumi atwe ye ho afiri ho because ye hu ne say yenye ebone bia na wonye ebone e de na otwe ho free ho ma ye etuntumi ntwe ho free ho ayo bronsam ene sisi ya so sa am behave that way mumma ye ma onyankopon kwan na onyankopon asem ba ye ho a said ye tie bia so far as ebe boa yen amiatimi ananti wo nyankopon kwantempo no so no uma yentie ne asopam na yentimi entwe ya adwen emfiri ho ewo se yetimi etwiti yen ho eyie se de meka ye no owarefo se na osi treaty was spouse husband so we jata wo fia na we kan bi e wo fia na wo bedru asori fia na fe wo pese ye hu se wo de wo ne ye kan sen obi a wo ye holy pa wo ne obi a wo de onyankopon asem eye adwuma pa ma yen treat yen ho well mo yen take care of our families if you say frabusuani ma na eba asafunum say efie nya menya sure say oba betena ha na why happy no bi biara ni ho betumi aka kire me say niema nkoso ye ewo ni fie a oba betena onyankopon anim na bibia ye kamada first say we solve niema ekoso wo fie ansa na wo de say ni je ni say enhira no abebom ene onyankopon emma enso aka bom asom entimumi enika we ye fie mu na yensiesie ye ho na se yemfa ye ho bone enchiche ye ho se de be ya enhira sonko a onyankopon ahyehye ama ye no yensa ebetimi aka sa enhira no ye koyenim no another listener me pese yesua efrisa ensemu yi mu enon enie also we must fear God and surrender ourselves and resources to his purposes. We must fear God and surrender ourselves and resources to his purposes. Sa ensemfuo we de bomi hu pa no the lack of fear of God adofo enemra ye wo mu yi anipa ensuo nyame biem. We don't care. Some of us, niema yebetimi aye wo nyankopon fie no, you can never imagine. Adofo me pese yehu say, we have an appointment with God. You know onyankopon e won hyiamudie bi dio. Asase su ya eti ye metena ha forever. Bible no ka
sie no Onyankopɔn ɛwɔ dwumadie bi de anaasɛ ɛwɔ nhyiamu die bi de. Sie yɛhwɛ Hebrews 9:27 a ɔka ho asɛm. Ɔsɛ it is appointed for man to die and after death judgment. Do we know, said the mortality rate among humans is 100% ana? Abaya dream sada. Ebi a yentena se enwe saade no. What does it mean? It means say you na check it out very soon. Menya exception, one exception. 100% to bia echo. O kwa akonta ben na okubu achi Onyankopɔn. Also, this world is not our home. We are just pilgrims. As I see, so you are going to fall. Me who will be our stop over and as lay away a ho and our copy a japade, a ho and our copy neema. If the wound himself will na Bible no dia dance say you free her. You are going to fall your baby a year. Na dan ene ye pre wa asase so a enenti no Onyankopɔn asɛm yɛmfa enye hwee adan ene ye ntime eno do yɛn ho ɔdɔfo sɛ wote ha na sɛ bia nyame mfa saa ma na wofrim na sɛ obia enkae wa hu sɛ abrabɔ na wo live no nyema enkoyie ya abrabɔ shouldn't be self-centered sɛ yɛn ko a I see it me impact other people positively. I see a hot me ban for so emma other people. Na dachi bi ni hwa. And I said dachi bi ye free mo ya boy ni pa. Bible no dia dance ye see wu a. Yan koda sa forever. A day will come you be standing before the judgment seat of Christ. A ho any bebu ya counter. Akonta ben na wukubu akyere Onyankopɔn enti moma yɛmfa anidie pa ɛmfa ma Onyankopɔn meka fia te sɛ de maka na nyɛ sɛ suro sɛ hu Onyankopɔn a na woyam ɛhyehyew but anidie respect yɛba Onyankopɔn anim na sɛ yɛba Onyankopɔn asɔre fia kwan bɛn na yɛfa so esi de anidie ɛma Onyankopɔn mpɛpii wote ha wote sɛ dede ɛkɔ so wɔ abra preaching ɛkɔ so yɛte Onyankopɔn anim ɛno nso na yɛdi nkɔmmɔ yɛte Onyankopɔn anim na yɛtɛsetɛse yɛn ho ebi a preacher no ɛte ha preaching no na woni obi te asɔre fie ha na mo so mo di mo nkomo de ekoso no mfa ho you don't care yenhu se Onyankopɔn anim na yaba no ono na yebe wa ko gina na nim in the end Onyankopɔn anye yenua o onye ye cousin bi na ye ne te ya na ye ne bɔ nkomo o se de anidi a ɛsɛ ema no empepe bi a ye kokɔ to na ba bi saa when say yes, be a fan of front to a cross and over then. And so you disarm runners, but you bet no young people anymore. Just 3-4 hours per beer, you be do a hana. Yentimi and focus on young coupon. Eso. I am fat an idea as a emfa Emma on young coupon. On young coupon and we are moboda. On young coupon asem a asem. And yet suggestions be an Onyankopɔn at Abraham. 10 commandments or the man Moses no, and yet suggestions. Some share suggestions here, and I'm go through. Now I'm getting back to me with margin. And some pempi, Onyankopɔn has some fancy suggestions be keke. Now you see the argent, the Onyankopɔn can near the argent. Echrechere de be ya betimi aboa yen nti adofo mu yenhwe ne yie Onyankopɔn asɛm ɛyɛ na asɛm
Mama yɛmfa anidi a ɛsɛ ɛmfa ma Onyankopɔn na Onyankopɔn nso ɛnhwɛ so ɛmfa ɛnhyira yɛn. Amen. Yɛn resources. Sɛnɛ yɛde yɛn resources ɛti de boa Onyankopɔn adwuma. Bibia ekita yɛn bia ne yɛn talent, yɛn sika, yɛn time, everything belongs to God. Ɛnyɛ yɛn dea. We are just stewards. Ɛnyɛ yɛn dea. Bibia it belongs to God. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ saa nneɛma no so yie. Ɛfiri sɛ daakye bi ne yɛbɛbu saa nneɛma no nyinaa ho akonta. Yɛn sika. Si yɛhwɛ na yɛn natural world yɛ a yɛwɔ mu yɛ a, aban mu deɛ, before ansa na yɛbɛtua wo ka no, aban no tumi determine sɛ percentage wei ɛyɛ taxes. Enti no before koraa ansa na wo nsa bɛka wɔ katua no, sɛ wonyɛ obi a woyɛ tenant na ɛyɛ a, before ansa na wo nsa bɛka no, ne yɛate saa tax no. Aban no ɛmfa wo sika mma wo, anaasɛ ɔmma wo pipa bi na wabisa wo ho sɛ consider people in ahwɛ sɛ wopɛ sɛ wotua tax anaa wontua tax. No. It's already decided. Percentage is already decided. Yɛn tithes, yɛba Onyankopɔn mu a, it's already decided. Onyankopɔn sɛ for 10% ɛfa brɛ me. Ɛnyɛ afei ne yɛbɛdwen ho sɛ ɛsɛ mede 10 anaasɛ 5. Mpɛn pii ayɛ asaa kyinye wɔ ɛkɔ so wɔ Onyankopɔn mu. Onyankopɔn mu ayɛ na ɔma yɛn nteaseɛ daa. Bɛhu sɛ yɛtwe amanso. Yɛtry sɛ yɛbɛkeka nneɛma bi abom so ɛsɛ yɛte no gross so ɛsɛ yɛte no net so. Saa nneɛma no nyinaa no. Tumi no deɛ mehunu sɛ ɛho ɛnhia papa. Ɛfiri sɛ ɔsɛ deɛ ɛba wo nsɛm biara no 10%. Enti wo ankasa wonim deɛ ɛyɛ, I think sɛ wonim deɛ ɛyɛ already, but because you try and say bia wonni so no nti no wobɛhu sɛ woyiyi wo ho ano. Onyankopɔn ɛhu yɛn mmɔbɔ. Ɛnyɛ Onyankopɔn sika ɛne yɛbɛtotɔ yɛn ho nneɛma. 10% no momyɛ ni nokorɛ ne yɛmfa mmerɛ Onyankopɔn. Ɛfiri sɛ mpɛn pii sɛ yɛnni 10% no so nokorɛ a, 10% na yɛnim sɛ ɛne deɛ ɛyɛ Onyankopɔn dea, ɛnyɛ yɛn dea. Si yɛntumi yɛnni ho nokorɛ a 90% no yɛbɛtumi adi ho nokorɛ. Ɛnyɛ deɛ yɛbɛtumi adi 90% no ho nokorɛ ɛma na yɛyie. Bibia Onyankopɔn ɛde ama yɛn no, ɔde ama yɛn sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa yɛn ankasa na afei asan aboa yɛne afoforɔ. Nti yɛhu sɛ ne nyinaa ɛnyɛ yɛn dea. Si yɛgye yɛkatua yɛhu sɛ akatua ne nyinaa ɛnyɛ yɛn dea. Yɛde bi bɛboa Onyankopɔn adwuma na Onyankopɔn adwuma so atumi akɔ so. Amen. Yɛnhwɛ yɛn third and final point now. I say a blessed life is a life of hope. A blessed life is a life of hope. HOPE. Ejinahoma, helping other people excel. Helping other people excel. Onyankopɔn ahyira yɛn. So kwan bɛn so na me so bɛboa afoforɔ ma ɔmo nso atumi aforo akɔ soro anaasɛ ɔmo nso atumi akɔ ɔmo anim. Saa issue wei anaasɛ saa problem wei na ɛrekɔ so ɛwɔ Nehemiah mmerɛ mu. Na adefoɔ no nyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛboa ɔmo manfoɔ no. Na selfishness ɛne pɛpɛɛ na ahyɛ ɔmo ma. Nti na deɛ ɔmo paa ne sɛ ɔmo deɛ time biara no ɔmo ɛka de sɛn ɔmo wealth no ebɛtumi akɔ soro. Nti bosia na ɔde nsihu a wontimi woso wonni bi nti no bɛbɔ akɔgye ne saa na wantimi antua a wafa wagyapadeɛ ɛne wo biribiara. Anopa yi mebisa sɛ kwan bɛn so ɛne yɛbɛfa so a yɛbɛboa afoforɔ nso ma ɔmo nso atumi akɔ ɔmo anim.
yɛnhwehwɛ yɛn abrabɔ mu. Hwan na wɔyɛ yɛn abrabɔ mu a saa bere yɛayɛ insensitive to a Onyankopɔn pɛ sɛ yɛbɛboa saa nipa no? Husband, be a better husband. Wife, be a better wife. Son, daughter, be a better son or daughter. Mama, you take care of ourselves. Na yen ye dear, and as a young coso in here. Onyankopɔn de nneɛma bebree ɛdom yɛn sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛboa mmɔborɔ a ɔmo yɛn mu. Unua bi ni bi na wo bi aboa no. Mpɛn pii ayɛ yɛkasa too much without action. Make sɛ ebi Onyankopɔn adom wo. Wo de kakra ɛwɔ wo nsam unua ho akyerɛ no. Yɛtu no afiri ne dɛm. Anyɛ saa mmerɛ no na wobɛwa kɔtu no fo sɛ o na wode wo nhwɛ wo sika yie na sei no. Who will be a boy in free situation? No free situation we are then. What advice now on bit me at the boy? Mama, I for ye, dear, in here and pa as a Christopher. Now, you share a can say me a verse 12 or say. Nehemiah, a tree of morning way in a no. Money lenders and as at the foreign Eka said, we will give it back. We will not demand anything more from them. The agent of your besign at the Maumo. You don't much up at the ever more, ye the Omoma ever more, ye be a beam and free omo. Now, a coso a train said, Nehemiah, Emma omo a swear oath. Almost swear oath. Oath no a legal promise at it no. Now it's me the year you want me take it to court. A man ye. Now when you know verse 13 or say, I also shook out the folds of my robe and said, in this way may God shake out of their house and possessions anyone who does not keep the promise. Promise you when you na Nehemiah so anyway at twaso. Which here na here Nehemiah sadofui ebedi saa bosha na omo ahye no ano eso efise Onyankopɔn empese bone ebetena na safu Onyankopɔn empese Nyankopɔn emma ebe suffer at the hands of other Nyankopɔn emma adofo se yehwe yasafu mu a anase yehwe Onyankopɔn mamu a nipa bebree etekini sɛ Onyankopɔn fie ɛyɛ bia bia ɔmo timi betimi abɛhyɛ na bɔne ahodoɔ nyinaa ɔmo ayɛ saa bɔne no yɛtu yɛ ne a yehu bi ebi so ɔhyɛ Nyankopɔn fie deɛ a bɔne a ɔyɛ no yɛnhu ɔde nyamesom no akata so ɛna ɔhyɛ Nyankopɔn fie ɛna ɔdi bɔne Onyankopɔn advice yɛn sɛ yɛntwe yɛn ho famfiri saa nneɛma no nyinaa ho na nyame mma yɛntimi ɛmmoa ɔmo anaasɛ nka yɛbɛboa ɔmo ma ɔmo so atumi atu mpɔn no yɛaboa ɔmo so obi nam kwan a ɛmfa Onyankopɔn kwan mu a adɔfoɔ ɔdɔ kwan so mma yɛmmoa ɔmo na ɔmo ntumi ɛntwe ɔmo ho ɛmfa mfiri saa bɔne no ho sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo betumi anante wɔ Onyankopɔn kwan so Mama yen no nipa nyinaa especially nipa omo ye Onyankopɔn ma a omo wo Onyankopɔn fie. Mama boni bia anasa asɛm bi obi kan ye nti ema ya enhwɛ so anasa emfa so enye bɔne. Ebia emre bi obi tietia wo na so ne nti no so betua ne ka no. O Kristo ni ne wo sɛ saa na wo ye. Nipa ewo mu a Onyankopɔn pɛ sɛ woda na di no da saa nipa no adi. Momma yɛn situation bia emfa yɛn kɔ bɔne mu. Momma situation bia ema yɛn nye bɔne entia Onyankopɔn.
owura bi tena ase a na mmerɛ bi ɔnam park bi ho na ɔkɔa na ohuu sɛ ɔwɔ bi ɛda bi mu a ɛrehyɛ na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsave ɔwɔ no nti ɔde ne nsa ɛyɛ sɛ ɔyi ɔwɔ no afiri gya no mu na asɛm no sɛ ɛhɔ na ɔwɔ no ka ne kabɔne bi a ɛyɛ ne ya nti ɔwoso ɔwɔ no na ɔsan gyae no too agya no mu but ɔhwɛɛ ne nkyɛn na abaa bi da hɔ na ɔfa abaa no na ɔde kɔyii ɔwɔ no firi agya no mu nti na owura bi nso gyina hɔ a ɔrehwɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa obisa owura no sɛ adɛn ɛna ɔwɔ yi pɛɛ sɛ ɔbɛka wo anaasɛ waka wo na still wokɔɔ so sɛ ɔbɛtrae sɛ ɔbɛyi ɔwɔ no na deɛ owura no kaeɛ ne sɛ ɔwɔ ne suban ne sɛ ɔbɛka. That's the character of the snake. Ɔwɔ no ɔka nti me nyina ɔka a ɔwɔ no ka no so no ɛma me so nipa a ɛwɔ me mu no mensɛe no anaasɛ menka nhyɛ nipa no a ɛwɔ me mu no mɛda no adi sɛ mɛyɛ papa no mɛda no adi. Amen. Yɛ kurom back home in Ghana deɛ sɛ yɛbɛhwɛ a bi a mango anaasɛ biribi saa ɛso a mmɔfra to abaa bebree na ɛbobɔ amango anaasɛ ankae ɛtete na ɛsɛe no nso yɛhu sɛ dua no ɛnka sɛ because of that nti magyae so ɛbɛkɔ so aso a ɛbɛkɔ so produce aduaba no a saa na onyankopɔn ɛpɛ sɛ me ne woyɛ. Yɛtwerɛ book o yɛtwerɛ book no a yɛtwerɛ no ɛfa mmienu onyankopɔn adi kan atwerɛ saa book no already. memfa n sɛ book no ni anaasɛ bible onyankopɔn adi kan atwerɛ first page no na watwerɛ last page. First page no yɛda a yɛde woo yɛn, last page no yɛda a yɛbɛwuo. Deɛ ɛka wɔ mu nyinaa no ɛyɛ deɛ yɛbɛtwerɛ me ne wo ɛbɛtwerɛ enti mamma obi ne bɔne a wayɛ wo no ɛma wo ntwerɛ nneɛma fo ɛmfa wo ho. Fa ɔdɔ ne anigye twerɛ nneɛma papa ɛfa wo ho ɛfiri sɛ yɛwɔ appointment with God one day. Na sɛ yɛgyina before the judgment seat of Christ a akonta bɛn ne yɛbɛbu. Anɔpa yi mepɛ sɛ yɛexamine saa nneɛma wei na onyankopɔn ɛboa yɛn sɛ ɛbɛyɛ a that day no ɛnkɔyɛ day a ɛbɛyɛ sad for us, sɛ ɛbɛyɛ a that day no ɛbɛyɛ anigye da na yɛtumi agyina onyankopɔn anim na yɛtumi abu akonta pa na onyankopɔn nso ahwɛ so na ɔde yɛn akɔ n'ahemman mu. Onyame ɛnhyira yɛn ɔnnom yɛn na nsɛm kakra a ɔnam n'asɛm so ɛde ama yɛn anɔpa yɛn siesie yɛn ɛmfa ntwɛn ne maya a ɛtɔ so mmienu no. Onyankopɔn ɛnhyira yɛn nyinaa. Amen.
Nations hungry by this we do know. Jesus is coming again. Knowledge increases, men run to and fro. Jesus is coming again. Coming again. Coming again. Jesus is coming again. Yesu reba bio. Agya yɛda wase. Homeda sɛ na moadom so na wode wo nsɛm a ɛte sei ɛde abrɛ yɛn. Nsɛm a ɛbɛboa yɛn na yɛtumi atena ɛwɔ ɔdɔ ne anigye mu. Nsɛm a ɛbɛboa yɛn ama yɛtumi aka yɛn ho abom as one. Na papa yɛtumi a fight against Satan. Yɛda ho ase pii wɔ nsɛm a ɛte sei. Deɛ yɛhyɛ no sɛ nsɛm a yɛtie Awurade ma yɛntu ngu. Ne mmom yɛmfa ntumi nsie yɛn akoma mu. Na papa yɛntumi mfa mmɔbra ɛwɔ awieyɛ mmerɛ mu. Wabra a nneɛma nyinaa adane abutu. A empo nipa ensuro wo biem. A empo nimpa entimi emfa anidie emma wo no. Agya boa yɛn. Yɛntimi mfa wo nsɛm ɛnyɛ adwuma. Sɛdeɛ ɔba bɛto yɛn ɛwɔ no korodie mu na agya wabɛfa yɛn akɔ. Sabre yɛ free w'anim homeda yi ɛnkɔ awie yɛsrɛ sɛ ka yɛn ho. Programs ahodoɔ a ɛtoa so awie yɛde ne nyinaa ɛhyɛ wo nsa. Sɛ Awurade na moadom so bɛhwɛ ne nyinaa so ama yɛn na sɛ yɛde homeda yi ɛkɔ awie a papa yɛde aseda ɛne anigyeɛ ahyɛ wo din kronkron animuonyam. Hwɛ yɛn so na wɔtwe yɛde anim yi a yɛn ho ɛmma asɛm na sɛ wosan de yɛn bɛhyia mu na ase bie mu a yɛde ayɛyie ne aseda kɛseɛ ɛde ama wo. Awie yi yɛda wase pii ɛwɔ nhyira soronko a wode agu yɛn so ɛwɔ homeda yi mu. Yɛda wase ɛwɔ Jesus Christ name. Amen.